Wakwana uyakasyo Obiara tisa Yeti mama Wakwaji kruwa niso Namabo Nabaradi Anopanamo Nama wakwaji kruwa niso Mabo Eradi Ose Adiana Midibasa Radiana Wania Yama Power Yamamyo Yati Mama Yama Wakwati Kruwa Niso Namabo Abaradi Yati Mama Yama Wakwati Kruwa Niso Oh yes Namabo Edonyamidi Osediampuna Metemasha Eradianamu Ediana Medemasha U Euradianamu Nyamapa Yamame Mama Ukwati grew and so thank you, Jesus. Now, thank you, Jesus. Now, it's very important. Karabu Shataraba. Yeti Mama. Ukwati grew and so. Mama. Oh, Yeti Mama. Mama kwati kruwa niso Mama babo Adonamini Anapemi bisawa sa dia bana Wonte basa Euradianamu Wanyama pawa Yamame Yati Mama Mama ukwati kruwa neswo Ya na mama Yati mama Mama ukwati kruwa neswo Ya na mama Adonyamini Yati mama Mama ukwati kruwa nesu Nama babo Adonamini Anapade mbese mwisho Sa diaina Wote basha Papa ya namwi Washa uswamadi ya siwe Wania Adipa mama na tiwi Yati mama Ama kwati kruwa niso Ama baba Eradiri Yati mama Ukwati kruwa niso It's a song I love.
wasolo yene yeyi wayo mira wasolo yene anapa mi shawa ni monyam yadi asidai sidani kabia amawo ya visa okwana sawo yadi anyonyam ani kabia amawo ya visa euna sawo yati wasolo hinie obaya iwayo wasolo ye yadi ayama uswa anapai yadi anyonyam ani kabia emawu efrise wakwana sawo yati adi asidai ni kabia emawu efrise ayawuda sa ato yati adi anyonyam yani kabia mawo efisa wakwana sawo yani onyamu azideri kabia mama oh yadi asidai asidane ani kabia mawo tumakumana visa wakwana sawo yadi anasiai anasi kabia mawo oh thank you, Jesus. I am Umuna, whatever na trying to double down the screen. Umuna, whatever you know, Banya Faudio about the Yamama, I want to for Yanina Banya Faudio about the din and you yet you woman want to fly una benya would you not oh yes kabano yet you woman want to fly yanina benya would you Eti wumuna wudevwa Yanyina ya baba nyafa wudio Abadidi uyo Kofidwa nyamia wumuna awudevwa Yanyina baba nyafa wudio Abadidi Siya nyamia umuna alama la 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 Yanina bena baudio Abadi di di Obiama umuna awotubu Inabena baudio Abadi di Anuyo Abandoned New York. Umuna wonderful. Nina Jani Batua. Yasodia Radia. Umuna wonderful. Yanina Bena Farudia. Yabandidi New York.
Yati wumuna mutafu rode. Yachani batuwa enya fahudie. Ra Yesu. Abadi diniye. Yati muma yatuwa. Asidanyo mano. Yati na indiye. Indiye. Eni onya musano. Yabatu. Yamadu. Yabatu. Zana. Oh. Hallelujah, Jubuda. Thank you, Lord. Yabatu. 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 Send a link. Hallelujah, Jumuna. Na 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 na. Double tap the screen and share. Yabatu. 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 Hallelujah, Jom. Allah kebaro sataraba. Kunumuti. Ewahoma wana watching. Jesus. Nani mojano. Ayawana kutsam. Messi kunumuti. Ewahoma wana watching Jesus. Nani mojano. Oh, Gora sataraba. A place I love. O se nana samne ya Eja pade kasima won Nana tomso Ebusu amaye anope yinina Eji mama ya tuai Ya tuai ya idubu manu Oh Eji na ini ya ule Eni onyam Asano Yabatu. So when you are there, I will be sure for so sorry. Hey, you but yes, you pay. And you automatically I sorry you. I have them. Yabatu sana. Yabatu sana. Hallelujah, Jubuna. Yabatu. Yabadu, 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 Yabatu, Yabatu, Hallelujah, Yabatu, Yabatu. Yamaralo Meteme mutu nyameso Adia nyina radia boami yo anopai Echame dawase Ya medawasi Meteme mutu nyameso Adia nyina radia boami yo Echame dawasio Hey, katu parasata. Eteme mutu nyameso. Adia nyina radia boami yo. Lovely. Echame dawasio, medawasio. Medawase. Eteme teme mutu papa yuso. Adia nyina radia boami yo. Echame dawasio. Baby, send your woman, Bruno Bambuya, and Kamayera, what do you know? I am Kamayiro, send your woman, Bruno Bambuya, Solomon Kamayiro, what do you know? I am send your woman, Bruno Bambuya. Kamidia Mahira, Kamayro, what I am here, Pastor Margaret, and Kayairo. Hey, Sanawa Mabrano Bamboya, Kamayro, Kamasayo,
What do you yeah. Just a minute, Meteme to Namaswo. Atianina, Diabuami, Oshamia, Shanakino. Natural, thank you, Jesus. Senamina Shawosonia. Liborosata. Meteme to Papa Iso. Atianina, Diabuami. Yes, well, that was you. What in the new man in a sound? See, I am a so. KOFI ODURO, I can see what it. And what they were so. What in the new man in a sound? It's your rather was so. Pasamagra to Nago Pama Garcia. And what they were so. Oh. Mama Sina me was so. That's why we are Gassiati. Bye. Elra de was so. Utine Munia Manina Sawo. And from my upon a pay. I won't know you. Oh, a poor donor. And you want know you. Assassia, and I'm sweet. Ayawana yo etina mesebo so utine munio menina rasawo eframa apai ayawana yo epoada wai ayawuna yo asasi ayanam suai ayawuna yo Yachina mesebo so. Oye nansania waso fide wa poasia. Wachiana wiye. Waso fide wa datasia. Aya na wode yimpata wate. Wa bade bata fra to nyankopon. Ejasi ejedu nyamiai. What do I want Pamujane? What the boss why I do to him? Good to go now, group of Jadiapo. To come and sway in your jail. Can't take Cratimu, can't take Cratia. I don't know to fly Maria Keta. I pray now, maybe I didn't move. Pity Pantam problems to me when I'm no. What one on your Sarfo, they say. Chachaku Buafon, yes, I found radio. Chachafica finger to Panote. Abomnania, Mamma, so. That then I'm your Sabbath way. Minamia. Wapons and Sankoya Bama. Naswatiba Mayasuki Sonkano. Satan of the Talidawi. Abomnania. Me bomnania, so. That me somebody way. Midamia. What to Makuma Tremanado? What can say what we are to Pida? What's Ramaya or Guabura? Yadia to one at the water. Ah, see was that Nana. Wosimuchilo ya mefa otomankuma wosimuchiranti wamadia wasane suono ene desene vunu mama otomankuma mesawa mionyam samesawa mionyam fata atira fanyina atira duana esa sawo na utira mafranyansa same bomra ne tontomu afata wote Tatenamia, somebody why yo, and I see Coco, what on 10 times. After you say, I'm a man, you know, so Sammy Bomnani and I'm not a Radie. It's a Bomnani. A Bomnani, I'm not a so what? Jama Bodi. About the eye, I'm not a so.
Ejama Babranio, Ababrana Baba, Ejama Baudio, Bebasa Ubiano. Now we should have Radia what he has here. We shall Pumpunino, we should have Ocatachino, we should have about Tampa Jesus, Jehovah Mashiach, Yeshua the animal man of Payora. When I want to for Antonium, Shimmy of Yaminamu, now GF was saying, and I pay your first service Sompa 106.5. We give you the glory, we give you the honor. Sanibadi wa ye, and you might pass here the chat to walk. Neighbor Passia Sanibadi wa ye, Minamia ye so. Sanibadi would not say Adumra and Tum so. Minamia. Minamie Isao Minamie Isao Dada Minamie Isao Ya Minamie Isao Dada Ejasa Kanyawanka Kasabra Kabwabia Chiari Otumakuma Sekanyawa Kasabra Dayen Kayan sorry Minamie Isao Dada Enshranka uradia what you see or don't phone mobile phone dina sedanka yako commercial break ya ba se ya na papa fisia e de ato so mpan bone uradia sem e ba de onshira we ya sompa first service with Prophet Dr. KOFI ODURO and an pay de ebrewo ami shira bebre. Munde dinam se mena foreign call. Hello papa, what do be a new? Say me feel London, echo US. Eh, na no crowd who cry from me mama nia. Na papa mo what to say. Awurade aduma habako. Na could just see. Echo basem penemo. There were ton adense hu niam no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, me si wo boduma krasre kane no a. Na wo dro US won so man for bondin sa na. Eh papa US hakura de. Na could just see company limited agiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adense hu niam dia. Obia se na kodjesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wakaso a. E ho na wo bia koto adense hu niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Eh, akwo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensamua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obia se na kodjesi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance. To say bibia de share a dance ya se de ko wie. Depo no nyina so eye tofo bo. Wo du ka mu a, wo ko ja free. Akra we ka so depo. Ene pokura se de no kra to nchen ya. Sa wobu Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wasa bie depo kese so e wo Koshiman. Kumase sepase depo no kwa danchan ya. Ebisu magazine road, head office no. Wa bie depo kese so e wo dade entam. Edwesu Accra road, Femeswa opposite Alhaji Selia. Ampaba Meboshan. Tanoso Breman and Amanfrom. Numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kojesi Company Limited. Hey, Kuaba Simple Mono. Hey, Mido, Edrano Pa, Wutimi to Boise, Echichusi. Do. Now, so Miss Media made the yards toothpaste and then the brush and the Chimissima Minyahumaka. Same tina ya bokoi na media me all time favorite Yas herbal toothpaste and then a brush abua me ama say menum so a enunu anasa de e hia me sem fem me biem na won hwasa me
se aye fita as richa huma na et brightens Yas whitening toothpaste and a brush and a midi shimmy. Enti na wo se efe na Yas total care gel toothpaste and a brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wo num ye sham. Oh yes, enu kretrodo. Yas Herba, Yas whitening and Yas total care gel toothpaste and a brush abuzuan chamfa. Se wo pedudu to Ewon Kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy. Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye Endpoint Homeopathy Clinic anase ye kidney ye liver problem ho fa baby na adwo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne agro asa wo tonte ene ebra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa ema ne mema mo pa wo eye Endpoint Homeopathy Clinic wo mo demufo yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de eye Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma bohia ena Accra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obi a ebetro for Endpoint 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. 21st Clinic yes sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sremu. Wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba Ayajuma pa wo mu yenti abasobo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st Clinic nkoa wo mu die bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mom ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese what Tantra Hill runabout. So we free and cry bar. Ya wo nsani faso. Ufra masaman so na banso a. Won sabonkum so. Ehona na wo behu ye. Fre 0540 311 311 0540 311 311. Next 21st Clinic. Still, wo me sciatica expert. Itugonya ye no nanke de te yi ho ya to him 469 ye kan wi ani aka liturgy ni aka catechism nsem kakra ni asori kofi na nipenya kwan no mu wi ade dinsen hunu enom ne ade ye hwe boys ya ayi covet ya e wo free achimota adabraka na ba catch them se member betena sem Kenya me asem a memfamfa ho anka fan na memfamfa to all the covets akotoma scrap dealers we mu wie na mo de o mani house number plate is no mu tutu house number plate no minor boka ye no wo mu tutu kotoma scrap dealers afedi wo mu bubu concrete. Baby, will be our first service in Wasugusi, SOMPA 106.5 FM, and Wasugusi, and Papa Prophet Dr. KOFI ODURO, and Wutie, Seseya, Fre will be BFD and BFD and BFD and Fre will be a free domain at the Coquabenia, a free domain at the Coquabenia, a free domain Coquabenia, Taifa, Baby Biara will be a Christian village, Kisema, Achimota Gulf Hills, Yefa Home PMO Joe. Baby biara wo biara bia fidie nimu bia fidie nimu yenko si makola market yenko yenimu kanshi baby bia wo biara fre wo bi kachre wo bi se first service and wason egusi SOMPA 106.5 FM wason fo erade edeshie Reverend Stephen Obiamo akodesia and I would minka fre wo bi kachre wo bi ne ekosi wo betimi akan ho e wa ba Fontaine time so wo ko Facebook a wo benya e wo SOMPA 106.5
106.5 FM Accra. Ubenya ye na oni ye so edi dwumayi. Sa so na ko of me amako Facebook onsa ebeka ye bra TikTok Pastor Solomon Ankoma onsa beka YouTube ye gina mu den. Ye papa prophet Dr. KOFI ODURO baby bia wo bia ye den chia kese e de mouse ronko na bia fidie ni mo ene asafu Yehowa ensa beto wo so sronko nensa ebeto wo so sronko erade abata nsa beto wo so sronko ewo dwumadie so frɛ wo bi kache wo bi se ye hia mu wa hanom wo erade animo first service nie we hear first service asedan ken rade mas of Solomon Ankoma. That was a powerful adoration and a moment of worship. That was a powerful one. Now free will be na kachre will be we opening prayer we are near to us and so opening prayer na nkasemu opening prayer. This is first service prophetic opening prayer. Odofo baby I will be there radiase baby I will be there radiase fasedamano baby I will be a fena semano e wo Jesus Christ edinemu dana se baby I will be a dana se we radia ya domo edua da san ba betu ye bie mu dia osenase osaye ye me ye wan me dana se o me ye wan ka me kamfo ne din no me ye wan ka me tuntum ne din kronkron no ahini mu hini ne ewura mu ewura ene ye nyankopon no asafu Yehowa ene ye nyankopon no dana se fanase mano fa ye mano fantontom mano fempeja mano wan pokra no ne wo se ahini mu hini ne wo ye da so owufo ye sorry yesu so erade wa ba tansa ekura ye mu erade ye da wase erade ye shewudi kronkron na ni mo nyamo erade ye kanfo tontomo ye peja wunkunim di abasa no we ewura we give you glory, we bless your holy name. Erivado shana mama yambrando shada de belebaha e kandu celebrate mashadabaha yadawase yetontomo peja wunkunim di abasa no and with Jesus Christ in the name. Afe ye bompa ya sre bone fafri oh na wotwi mu senke kaye bi wo ye hu ebesi na wotwi mu ye nhira ye ni monyam ye ne ntemu kwan a ye sre ne bone fafri Bible say na so nye duru se ente ya sem sa so na ne nsa so nye tia se enso woje na mum ye mumu ye ntimi ne ye bompa ye emumu ye biara ebesi na wotwi mu ye nhira ye nkunum die ebesi na wotwi mu awrade ani mu pa na ni mu tie a wo de maye no ye bompa ye sre asafi Yehowa emma na batan sasu ni moja ne hwiegu Calvary no ni moja ne dibimo esi ebel moja no ni moja no enkasa maye ma woni so na bompa yesa ma woni so na bompa yes Felicity kwate ma woni so bompa yesa Mother kumi ma woni so bompa yesa Theodora ma woni so bompa yes. We lift up a prayer we declare in the name of Jesus let your grace let your mercies let your mighty hand apuri adizi viriuku katini madinde irimrudu site braduske tefete eyimanolo vrete pete pata eyimayondo bolo bro shadabaha elembrando shadabalabaha eyando dobo kapanwa sadabaha erade huyemabo erade wadoye muni sushabia na erade enkasamaye erade huyemabo yes, the fefri. Jesus Christ in the name of I say, my no mumpire more, my Ghana, me no mumpire more, my Ghana. Bible say, ya mumpire my Jerusalem, Kunimudie. If you say a mu and yes, you see a benya, you couldn't be any assumed ye bumpire, they are more, my Ghana. Minim about you, but ye movie, ye baby, I just want me yem. Many will bumpire asre, and radine, assumed ye and fell to a may so. A punt to offend to a may so. Ye bompa, mammy, ye bompa
paye mo my Ghana na enye e krona ka say that map ne so ne ye bom paye but mamufuo no ene ye bom paye de ama ye ho say Awurade num ye o ma ya asomdie mi ntimi nko ye nwuma so enti obi sorry ye Awurade num na asomdie no ntimi nko dwa so Awurade num obi asomdie no ntimi nko office Awurade num obi asomdie no ntimi nko ne store no ntimi nko ne shop obi kiosk Awurade obi table so mpo Awurade ma ya asomdie afi ye bom paye say Awurade ne ye de yensa be so mo man yi mu biara ma ne nye nhira ma ne nye ni monyam hye ma ne nye nkunumdie ma one so na bosa mpaye na Awurade paye bom paye de o man Ghana no ade hye moja ne ba ye de o man Ghana no ade hye moja ne ba ye de o man Ghana no ade hye moja ne ba asafi hu aye bom paye esre Awurade ma sumdie Awurade ma wani monyam hye Awurade ma nkunumdie Awurade ma nkunumdie Awurade ma nkunumdie Awurade ye bom paye esre asumdie ento o ma ye so ne e ba basa ye de Awurade paguma ye ne e ba ye menteme hu ase de Awurade paguma ye yesre wo so asumdie yesre wo so asumdie yesre wo so asumdie Awurade fatu o ma ye so Awurade o ma anope ni o mudi o msa be so ma ne nhyira baby o mudi o na be si Awurade ma ne nkunumdie e wo Jesus Christ dinemo e wo Yesu Christo dinemo e wo Jesus Christ dinemo we pray for your glory we pray for your power we pray for your wisdom oh God as you dealt with the nation of Israel let your peace rest upon us let your peace saturate the atmosphere in the mighty name of Jesus we declare let your glory be seen in the mighty name of Jesus afi ye bompa ye mama mi bi otidwom ho ye bompa ye ma bra bi owo office ho ye bompa ye ma sister bi a wahyehyedwa ye bompa ye asre Awurade a oche ema ne so abo antete aso no enadwa de Awurade nchema ne so obi aso wona wo ko office Awurade nchema ne so won so wono so so otidwa so Awurade nchema ne so won so ye ye toton ebibi e wo table so Awurade nchema ne so ye so ye na ye nam ne ye ne kakra Awurade nchema ne so ye so ye bompa ye ka kire Awurade efiri aban dwuma efo de kopem ye didwa bojo aso Awurade nchema ne so ye so ne din ba ko ni o cheso Nyankopon ye mpa ye ne se Awurade nchema ne so ye so ne din ni Jehovah Jireh asechire ne se Awurade ye mafo ye bompa ye Awurade wo a wo ma Awurade wo a wo tonsuo ema egu okuafo no ba ye so ye de adwuma bi e wo man yi mu hye Awurade nsa ba bi a wo tie ye e wo SOMPA 106.5 FM ana ba Fontaine time so ba bi biara wo hye ye ba bi biara wo tie ye mpa ye ne se Awurade ne me de me nsa be so mu enema ne nya nhira ne me de me nsa be kan ne Awurade ma ne nya nhira lift up your voice ma woni so na bossa mpa ye no ma woni so na bompa ye no ma woni so na bompa ye no aluvini mo shetele brebe ele brando shada da bala braba da ba yende brebe kado shada da ele brando shada da bala ba ele matu sele brando shada ba Awurade ye bompa ye ense bi esedwuma mu ye de shawonsa ye ti ye dwuma die ne ye dwuma shawonsa wona wonam kwa ho mu dwuma die a wo mu die de shawonsa wona wo ti office ye de shawonsa wona wo ti dwom ye de shawonsa ba bi biara obi dili dwa ye de nu ade shimoje ne mo de vredo mege vredo sata ele brando sele vatuse ele mbidi bikatushe te prene mekada ele brando shedete balugete ele brando lo broto bo shada balaba ele vrino shada balabra tenene bekata ele brando bo shada da balabra da ba ele brando shada balaba inni mukutela branda ba imayando bolo shada da ba iyando bolo shada da balaba iyando lo shada balabra ba in the name of Jesus ne wo ton ye beto dwa wudi Awurade be mawja me bompa yesre ne wo de won sa be kan Awurade ma ne nyanhira ansana dai be ko na wie ye me bompa yesre asafi Yehowa ne nhira nsu a otogu ne maso na Awurade ntobi ngu so Awurade ntobi ngu so Awurade ntobi ngu so Awurade ntobi ngu so o teacher ni bi Awurade ntobi ngu ne so nurse ni bi Awurade ntobi ngu ne so doctor ni bi Awurade ntobi ngu ne so laboratory assistant ni bi Awurade ntobi ngu ne so lawyer ni bi Awurade ntobi ngu ne so abanjuma ni bi Awurade ntobi ngu ne so sofuo bi Awurade ntobi ngu ne so dedi ni bi Awurade ntobi ngu ne so baby biara wo ye adwuma Awurade ntobi ngu wo so SOMPA Awurade ntobi ngu ye nyuma adwuma so e wo Jesus Christ dinimo
SOMPA 106.5 FM no asugu say where your first service and your papa prophet Dr. KOFI ODURO and wasu egusi mama reta den chiaka sia de man baby biara uwo biara na yemfa sem ne mra kakra ne mompaye na fei yemerade ma kwan ne ne erade ma emompaye e wa homatrofo so na tetefon ne so na watwi mu ne me de ba ye no me ne obegina Lucas sempa no ti nwotwe nchichemu efiri enan eko no Lucas sempa na sempa se ne hotu ni Lucas chiro ye no eti nwotwe nchichemu eye enan edeko no ya asema wate but ene erade mame hompai bo se me no mra ye nyimpai ye efiri me ne mompaye na watwi mu ye hwe ne erade ebeye ediamaye. Luke chapter 8 from the verse 5. The gospel according to St. Luke chapter 8 from the verse 5. Now yanka ewo yakan kasemo ogufuo bi free edi kogu aba. O see na ogufuo bi free edi kogu aba Na origuo no ebi kogu nkwanchen na wotiatia so na ewiem no ma besoso na ebi su kogu obotan so na efifiri ye no efrise eni fonyunu inti o see na eni fonyunu intira na ebi kogu nkasemu na nkasa no fifiri na nkasa ne fifiri na emiemia no na ebi kogu asase pam na efifiri na aso na ba ahodo na eso na ba na hodo oha na oka sa no otia mu se de owaso betie de owaso manontie divo ye fancy hanmo ana ye nchechim na watwi mu nyina ha ne ye besere se erade ene ye nkasa we ye first service prophetic opening prayer ene ye de era asempa ne ma na first service de efiri duada kopimo efia da bia sese ba bia wa fidie ne da no ensese wuchim ko ba bia efiri sofo na first service suma etimedi wo ko erade ahinwa animo epeja wo sori epeja oduru erade ahinwa animo ye wi ane e bompaye empaye tnetne wa kwan na tnetne nioma de nioma tutu yie na wi a ye papa de asempa ema wa koma pa ma otimedi di asem na chi no enya de sese oyi wo firi mo enya de sese uyi wo firi mo enya de sese na wei emofra na ewo meetem na ese ode wo betena se na aka se ye nyina ye metie wei ye first service ansani ya sori aye bibia se nyuma ne mpokura no anope se samre enyuma no kase wei ye morning devotion wei ye quiet time ansani ya ye adwuma. Am I talking to somebody at all? Mini obi ena edi nkomo ya na tie Bible say no ogufu bi kogu aba na mra wo ogu aba na bi gu nkwanchen na tie honom ne peye ogufu bi kogu aba na Yesu wie ye na siafo ne ba ne nchen ba bekire ne se owura na abebuo ye te se cheche ya abebuo no mo na owura Yesu no yo cheche nipa because o cheche nipa bia wo nioma bia o de cheche na sukufuo ade mu omutimi enya saa ehunumu ene entiase eyie enu ntino emre bi wo ho no chechefo ni ebeyi so ade bia ye frɛ no se illustration enti yesa no emofra no ne asoma ye ne akɔ enwura mu ne akɔ bubu maba ono ne de ba be ye counters enti maba no na teacher cheche ni na kyerɛ wo se wo maba edu na se yeyi enum efiri mu a etesɛn enti ye kan maba edu no ne yeyi enum na firi mu ne ya kyerɛ wo se aka enum wo maba nwotwe ne yeyi miensa firi mu a yeyi ne akenkan ne aka kyerɛ wo se eye miensa na ebi okra ne enya maba ne bia ye de ensa ne aka kyerɛ wo se ensa we ye enum wo di we so ka ho a eye enum wo ka bɔ mu a eye se ne akan ne akyerɛ wo se eye edu efiri se okyerɛkyerɛ nipa bia Yesu Kristo no ye okyerɛkyerɛ nipa kyerɛ se no de abebuo ene kyerɛkyerɛ ne ma no ade na abebuo wo ho nim yi eye ade mu dɔ ne ye de kyerɛkyerɛ nioma bi anka ye ntimi ntiase se Yesu hyase so wo kyerɛkyerɛ nioma e wo soro a enkanya ade e betimi atiase because me nu ye nko osoro ho no da enti no so hyase no okeka osoro ho ne nioma e wo ho a eniama no potoka se mo beka se it will be abstract to us and so it will be so abstract for Jesus to begin talking about the things in the kingdom and the things in heaven when we have not been there before. So for solo se me nu ye ndru America abontin so da na sisi obi hyase no okeka America ne e wo ho no a ebe ya adwi mu kese nan kakra na emom so hyase de nioma bi wo my Ghana mu na nioma bi firi ya ye kroma gogo asante achema de nioma bi firi nkoko kyerɛkyerɛ ye ya emiyehu asese na wo pese wo kyerɛ se ebi wo abrokyire no. Am I talking to somebody at all?
me say anything na Yesu Kristo ede abebuo cheche ade no na bebuo no mu ba ko no kire o say ogufuo bi kokogu aba o cheche mu no o kire wo mo ase ka kire o say ogufuo no eye nyankopon na tie say ogufuo no ye awurade ye nyankopon dia ene na aba no a ogufuo ne kwa agogu no eye aba pa say ogufuo no eye ye na awurade dia na ene aba no wokogu no eye aba pa efi say ye nyankopon wonwu ababoni bi ada ye nyankopon won kita de bi a enye da ye nyankopon won ni boni bi ada ye nyankopon ye kita ni bi a eye papa wonte mase ama me no ko Yakubu nguma no eti eye ba ku ncheche mu du nson no o se na achede pa ene ne eye pe ni nyina firi esoro eja a wo ye han bofo ne ho na eba na ekire se ade no ne eye pe ade no ne eye papa no but o ka se mo se all good and perfect gift cometh from the Father above. And then me pesa oti ase se aduaba na ye aduaba pa. No, oni ni edi kan ya me pesa oti ase aduaba na ye aduaba pa. Aduaba no me pesa oti ase se eye aduaba pa. Which means he said you Nyankopon be ye papa. And it in so for solo me chiro say asori be bi erade de be ma so for ya de pa. Dwedini obi bi erade de be ma no so meto wa de no ya de pa. Free say erade on say ade boni bi ada. Erade ongu aba ya aba boni because ade bi efiri ni nchen bi ya de papa and de ba. Now ne eye me da wa asem nim say okurafo ye Nyankopon. And no Nyankopon so egu abapa efiri say ne efiri ni nchen bi ya papa. Now Bible say na ogufu ne ko ye no okogu abano tie wankodua abano okogu abano na se ye ko ye ayetena ekurase da ne ye ko afuo mu no na ye nim se ne ye gu aba ye nim se ne ye du aba ene ye nim se ne ye de machine so edu aba ne bi na tie there are various ways of sowing, there are various methods of sowing. Na ye wo ebi wo ho ne ma ye friend transplant sowing na ono ne kire se we will nurse the plant na efifia ni etu afiri baby e wono ni e de akwakodua e wo afuom ho no and it a lot of the flowers you see so person we your gardener they go by the method of nursing the plants ye we are near transplanting so method of sowing a transplant sowing into dibbling and drilling they are almost the same but baku use machine and ye what baku so your friend scattering ono na me no ka ho asem no your friend scattering ono yesa ne apete yesa ne apete sa ne si ye ewo sa ogufu yintem Bible si no ogufu bi kogu aba na ba na bi gu nkwa nchen na potoka sem say wo ka NIV na o kire ni ye o si and he went to scatter his seed okoko gu aba no na aba no bi gu nkwa nchen papa ye ni papa owure ye ni papa sofu solo senke ba senka yenko dua abano a enke ye bepe asase ye papa na tie me enam se papa no okogu abano enam se okoskata emma no okoto apete na the right way dem na okoto apete ntino enti na bitimi gu nkwan chen enti na bitimi gu abotan so enti na bitimi gu nsonye mu ansa na bi nsu gu asase paso no senke ba ni dua enke obepe asase pa no watutu fam no de ahye ho na hear me senke ba ni dua enko betutu asase no eso ba bi ye papa no wadua ba we dia o petintie bi gu nchen oh bema bena na ne domu ni hwehwe bi ase that one to ne bu asese wodua o because of solo media kwesi amu akon agwasante atim dishi senke ba senke yenkonko dua enka minyini senke ebedua bi wo masase so because enke ebedua wa adefo asase so enke ebedua wa sikafo asase so enke ebehe wo mu degree what so ten set thermometer na enke edua wo mu de so enke ebehe wo mu papa wo bi wo mu maami wo bi enke ebehe wo mu frifie pa enke ebehe wo mu wodie pa enke wo mu enke ebehe wo mu na enke yedua e wo mu so but asidan ken rade say when nua na emomogu ye otopete ye enti ye nemu bia ye ade den fichire no nso so no ebigu ye so ye nemu bia nka ye ni abusuadin bia enka abusuadin be na ade ye wo mi din ni kwasi amoako enka kwasi amoako abusua be na wo firi mo enka fie be na wo firi mo nka nton be na wo bo na nso so asaf Yehowa enam se otopete nti ebi egu ye nso so enam se otopete nti na
aduaba pa no ebi gu me so ene mempaye ene se Awurade meda wase se waba no ebi gu me so meda wase se wotopeti ebi gu me so anope ye sori ye na enye ye hoode ye o eye be ma bi aba pa no wato apeti na bi agu ye so yankonso bi ama no ya anye papa bi enye mpaye bi a ye nimu bonye bible adesua bi a ye nimu sia na momo eye be ma bi a otopeti na adoma chede otopeti ne nkwaje otopeti na bomodene otopeti enkwa ene bi dia ba begu ye so ye owura meda wase se bi agu me so owura meda wase se wato apeti ama bi agu ye so yesu so de nka ye ne hwan ya yesu so ye nya aware pa Awurade bi ne wato apeti na bi agu ye so yesu so de nka hina ne ye ene etimi nya adwuma pa ye odihye bi ba ma bi ne wato apeti na bi agu ye so yesu so de nka hwan ne ye ene nya yefunu mpokura de awoba eye ba ma bi na ato apeti na bi agu ye so ene no first service empai boy ye mpa ye ne se Awurade ye da wase se wato apeti ama bi agu me so wato apeti ama bi agu me so me se ne enwanwa ne se ye sheda se nka ye ni a enka sofu solo nka bi nso ye so enka odi for girlfriend nka bi enso ye so systematic ye sheda plan se nka ye ni a enka ye moye dimpo wodi oni me gi akini ya busa bible se ne Awurade soma wodi for Samuel se onko no onko yi ohene ewo Josefie ye duru ho no mo ama Joseph ne manso a wo gidi se wenum ye domberema wenum ye saberema wenum ye ahodenfo wenum akọ school wenum kitadimpa ye odi kan of frɛ ye frɛ no Eliab asegye ne se meja num nyankopɔ Elab asegye ne se meja num nyankopɔ ne etoso mienu of frɛ no Abinadab asegye ne se my fathers are noble Abinadab my fathers are noble and of frɛ ne etoso miensa ye frɛ no Shama ye nyankopɔ ni di ba ko ye Jehovah El Shama asegye ne se nyankopɔ ye nsankyerɛ ne ya anwanwa adwuma ya frɛ wo mu wodi ya frɛ wo mu makɔ school abo degree ya frɛ wo mu makɔ law school ya frɛ wo mu kita PhD ya frɛ wo mu nyina baba betwem ama ni nyina Awurade se ani omu bia papa tie me ma me tie me na ɔno ankasa wo ne ba ne re fi sɛ ne ma ne nyomu nyina no aka baako me se ejama ya wo fo mpa nke re be fie nke re be fie so for so na me music director ma sorry Ebenezer Methodist Church Akwetema na me music director na abayo baku mo mpe ne ho asem mo mpe kasa abayo baku mo chese ade bi eni ho no mo ade be hye ne nsa da bi oba mo asa enyom ne kura ni titiru no oni moto but na ni jikuo ne ho keke ne de na ka ho ekuo bi ayo saafo ni bi wo mo oni moto oni na ni je ho ne de na ka ho se bet na akire ho no so kita microphone kura ni edum microphone wa akire na ni abre to so ni edum no enipa abrabo no nipa setna no ukita microphone ye dum no enipa no Bible say no men kan ye odi ne hotu nipa so no odi nipa ye na basa onim nyum ne pokura to onim to na obi oferi ade enti no that to make catch so for ma me say ka me hye aware mpo anka afna wo we die enka me na aware beto be 2020 baby o na say 2030 baby because abayo e da be no obi said wonim bese ne pe amo watimi de ne fedie kura pne so am na kwa aware mo na so no asedan kan radio no pete e ma ne so obi bia so dakubo ho no beka James papa aware ya abamudi amame and am say wo aware udi agra na say wani abro say sofo mani abre me say manim ene ye abayo hu ade ware ye na wo mo ya dwene say wo mu firi bi no mo ye titinu no mo pokro mo de yete ho o mo ehu say ko mo hu efe no mo fifiri pam mpo no o mo makọ school no mo de yete ho no mo am I talking to somebody me say ke jama mi pokro ko hwe amehye yi wafiri me na me ka je ye jama wo sofo a ko hwe a sofo be hye yi wafiri ye jama wo papa nka papa be hye yi wafiri ye jama wo maami aka maami be hye yi wafiri mo ye jama maku opani a nka be hye yi wafiri mo me na me ka kire me say ye jama wo party executive park ko be yi wafiri ekuo na wani abre won ko be yi wafiri. Am I talking to somebody? But asidan ken rade so opeti mebi gu yen so anope ya sori na enye nipa ho ode enye nipa enyansa ni nipa nimudie owura bi a opeti enkwa ema bi to yeso sabe man na aye na prophetic opening prayer mpa ya me pese me no bo kane ne se erade me da wase enti onyomtefo ne se abra wo frefre wasafo no wo me bi so me so me ne wo bo mpa ya de erade ase se erade me da wase se bia so me so aware a wo di adom me erade wo peti gu me so adwuma a wo di adom me wo peti gu me so erade me da wase ba bibia wo bia
ma one so danase osoro hene yeda wase erade pa yeda wase so wapetia me bia so yen so yeda wase so wapetia me bia so yen so first service ni prophetic opening prayer erade yeda wase so wapetia me bia so yen so yeda wase so wapetia me bia so yen so yeda wase so wapetia me bia so yen so erade yeda wase yeshewudi kronkron na ni monyama erade yeda wase erade ye kanfo ye de enkan titiri ne ho so no erade wa ye adomodia ye kasa na asenka odini ye kasa ye enka odini ye da wase se bia so yen so ye da wase se bia so yen so ye da wase se bia so yen so hine ye da wase se bia so yen so ye da wase se bia so yen so ye kanfo tontomo ye shewudi kronkron na ni monyama ye da wase pejawo ye da wase pejawo ewo Jesus Christ dinemo ye da wase afempa ye tosu mienu a mepesa me ne wobo empa ye tosu mienu a mepesa me ne wobo mepesa ye sire erade se wo petindi a mesire o mebi ngu me so na awotwe mu no mebi ngu me so na awotwe mu oh empa ye mepesa me ne wobo tosu mienu se wo petindi a erade mebi ngu me so se wo peti a erade mebi ngu me so erade se wo peti akwantu opuno a mebi ngu me so erade se wo peti dia erade mebi nso me so se ade ne nye qualification ye de ye ade ne nye fi a wo firi mu ba bi a wo firi nye kura wo firi mu ne abusu a wo firi mu dia ene erade mebi mpete me so enti onyimtefo no ekaye o say pass me not, O gentle savior, hear my humble cry while on others thou art calling, do not pass me by. Savior, oh Savior, hear my humble cry. Oh, majinkwa tie mi mobroso abra wo frefre wasafo no erade empa me ho so empa me ho. That is our prayer. Yempa ye no, that is our prayer. Hey, erade ubie soro di akire o ma erade empa me ho. Erade wo sre adi akire o ma erade empa me ho. Bartimaeus etia mu Yesu Kristo wo nam nyina amatemo nka se baabi a wo pie bia wo di ayaresa empa mani frɛ yi ho enko Jairus abɛfrɛ na me yɛkɔbɔ mpa ya ma Jairus baba ɔba bi nso so emogye tunu emfihia dumie no ɔba yi si hey owura wo kɔbɔ mpa ya ama a younger generation na emom don't forget me also the older generation ɔba yi di ne nsa ka no ama emogya no etwaye ye bubuani at the gate beautiful ɔse da bia mokɔ asɔre dem ho kɔbɔ mpa ya empa me ho enne Savior, hear my humble cry while on others thou art calling, do not pass me by. Obi ti dwom ho, obi ti market ho, obi da yare paso wo kolebu biade animo, obi da yare paso wo 37 biemo na fafidie ni hye na so ma no fa hye na so ewo phone ne so obi ewo regional hospital, obi wo Aima, obi ewo Tema General, obi ewo hospital baabi a woda baabi bia wo tie ye efri biara ye bompa ye obi da chi obi eda kolebu baabi biara wo da biara midino wo sori etumi ni mo emra owura ne tete na yare sa no erade mebi so yen so erade mebi so yen so first service so mra o che na adom o che na yare sa obie wo soro onyame ne nsem nhira na mo nipa ye odi for bredman fa bi nka ho enti anope ye mra wo che ne nsem nhira no erade mebi nto yen so obi a wabre awa brabo mu wo che na erade mebi nto yen so wo bora Peter kodua ho e no se Petro ka se unu ko ba bi e ho no mo edo kakra na mo be buma mpata Bible say na Petro ka se owura ya ye adwuma na adwuma ni nyina so wasem ni nti emra na sem ebe e de woje e de fa ho de edi nkunim de edi mpagya na ebre erade ma ba bibia de obi wo bia me no be bompa yesima baako wo sire erade se erade piti bigu me so asafi Yehowa piti bigu me so minimu di a wo sire erade me de ya yaresa erade piti bigu me so erade me de ya woje erade piti bigu me so erade me sire nkwadye de ma me mo erade piti bigu wo mo so erade me ma are falling into addiction ewo Yesu dini mu piti bigu wo mo so ewo Jesus dini mu piti bigu wo mo so se ye ma ye no so bompa ya erade piti bigu yen so wadoma chede piti bigu yen so ma wone so na bompa ye sa ewo
ɛwɔ Yesu Kristo dinimo erade a wo pete enema pagu wo maso erade a wo gu nema pagu wo maso erade ye bon pa yesre to bigu yenso erade to bigu yenso erade to bigu yenso erade to bigu yenso asaf Yehowa to bigu yenso ɛwɔ Yesu dinimo to bigu yenso to bigu yenso to bigu yenso wo nsira nshira wo nsam nshira wanim ondama wayare sa wadom wo mpagya no erade mebingu wo maso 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 pass us not, O gentle Savior. Hear our humble cry, O Lord, while on others thou art falling, do not pass us by. Savior, O Savior, hear our humble cry. Hear our humble cry. Hey, ajinkwa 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 to be yenso ajinkwa kayenso so ajinkwa kayenso so ajinkwa kayenso so ajinkwa kayenso so ewo Jesus dinimo erade to be yenso erade to be yenso erade to be yenso erade to be yenso erade pa to be yenso Jesus yeah kadosha dadabaha erade to be yenso erade to be yenso erade piti be yenso ma mi bi su erade sanye enkrofo di abawo ho adanse ma ware mfie miensa emfie nsia emfie nwotwe erade piti bigu meso Sister Bisi Sarfo edru announcement wa sorry near your Thanksgiving announcement na minti na ma sorry kofie adentia osisi ye dey erade ase edema wo mo awadum wo mo yefun awo ba na sofo bibi ya me ase ne ye twa mempoa osema ware mfinhia dumienu ne 12 years awo maaye erade piti bigu meso sister na frame 17 missed calls 31st ayesiesie ho akwa anwumre eti me fa phone no na me se ma me dey na ekosu what the shoe of phone this was say papa me kunu see 15 years nie yenya ye fun wo ba na se me ba watch night yi na se erade anom mia me last watch night I make e wo mi wi ase no sister ne frame me o say efia ye timukura me kunu say o mpenti fie no abofra bi eni ho o mpenti fie no emfema ka sister ni twi ni kun giye o say adisi wa wo ba ansa on wo ba ka hu SOMPA FM ha erade piti bigu yenso erade piti bigu yenso piti bigu yenso hey senya yare na obi benya wasere wo erade wo piti ayare sa piti bigu yenso erade piti bigu yenso erade piti bigu yenso enye adwuma na obi betete wu a erade piti bigu yenso ye kodwa nanki ye didwa nanki ye be sorry ya kai 10,000 ya kai 20,000 30,000 40,000 every day enka ho na be keke bi animu sa na etie erade piti bigu yenso erade piti bigu yenso erade piti bigu yenso ogufu bi ko so kogu aba na ogufu ni gu no piti bigu nkwanche piti bigu nkwanche piti bigu nkwanche erade piti bigu yenso asafi wo piti bigu yenso me bompa ye mu obi biara wo tie ye obi biara wo hwe ye obi biara o ka ye ho obi biara o comment obi biara o share obi biara o frɛ ne nafufo wo dwom sɛ mu metie bi obi biara wo bia kasafidie no mu denden so obi entie bi me bompa ye de masafo no erade o peti a on peti bi ngu wo so erade o peti a on peti bi ngu wo so erade o peti a on peti bi ngu wo so erade ogu na abapa na bi ngu wo so abapa na bi ngu wo so pana bingu so wo mesia de erade piti bingu wo mo so erade piti bingu wo my Ghana so erade piti bingu wo my Ghana so aswode ne dos erade piti bingu yeso erade piti bingu yeso erade piti bingu yeso na tie afa ni aba empire ne so menka ne edi kan for ene no na afa ye nyina so mi ahomatoro for de so o se aduaba no ne ogufo ne ye nyankopon Sofu solo ena abano soso eyo onyankopon aba etima mo ate ase se onyankopon boni biye ni mu na mumuyo biye ni mu na nkeka biye ni mu ena achede paso na firi ne nsen edeba entino papa na ogu aba no eye nyankopon ena aduaba no soso ye nyankopon aba enti aduaba no soso ye krojin aduaba no nyina has the 100% propensity to produce aduaba no nyina no na aduaba no ye eye papa
ɛna sɛ yɛ nyankopɔn na ba nso so dia ɛne ɔnto aba ne ngu baabi akeke na forget about the wusia we a first service jumedie we a prophetic opening prayer we a SOMPA 106.5 FM maure mfini wusia wo Sunday school yemfa bi nka ho tie ogufu ne nyankopɔn na ba ne nyankopɔn aba ɛne ɔmpeti aba ne ngu baabi akeke. Because on one casacra come yet, yes, say, cast not your pearls before swine. And two on your mapa, and you say, be a boa prequeni. If it's obeyed yet, yes, often near I depebia. And Tiani and Kabaya may say, O Gufuni Yankupona, a bano, a but no bepetia good baby. Am I talking to somebody? Sure. Obi was sorry and away a fair service so and was so good. SOMPA 106.5 FM. And your bearman, on go abandoning good baby and yet. On tungu baby enye na ye nyankopo on fa chede ndua bibia kekemu obi bia nyankopo de na chede be ma no onim senti ode ama no. Is somebody in church at all? Na tie enye ne egu nkwan chen enye nkwan chen na ye problem ne egu abotan so nya abotan so na ye problem ne egu so ye munye so ye na ye problem na nyame na ye som no Bible say send your son wase asase so no sa na ne nim de ne hunu mu so e wase nipa de na enti nyankopon entu na aba papa emfe ngu nkwan chen kwa ontu na aba papa ngu abotan so ontu na aba papa ngu so ye mu na tese nkwan chen ne na trosem ne mu pokra ne krofo bebre ho no mo tena nkwan chen ye omunya nkunimdie. But Timaeus not in Quanchen and not Yesu nka. Sasu no ban and moja to fish ya dumi no so ten Quanchen. Not in Quanchen, a young Quanchen pokra, Damascus and Quaso, and na Osia, Yesu Christu, Mr. Paul, and our soul. And to Quanchen in your problem. Suffer solo and Quanchen and your problem. And your problem. And to be because so for any problem in the saying and quite change and me and ye. I watch Ronimu. Maminu can aminu so near Mompaye. Obi see any problem no and say. So for solo baby now okay ye na no. Baby okay ye wo enumna no enumno. Or say na ogufu be free di kogu naba. And na mpesa oti ase aba ne ye nedia naba e nyankopon aba. Ono na me kire wu no. Na origuo no. Ebi kogu nkwanchen. Na tiyo ebi kogu nkwanchen. Na dienti na man kwanchen na nye ye because papa ko fengu kwanchen ko be ma abofo kra asesa be ma abofo asesa na no Yesu Kristo ka kire o mo se nka me ba ha se nka me ba be ko a nka me ni abofo mpempem na be ba enti ko be simi asoma ma ne agu kwanchen ya asesa de ama no but problem ni nie ne eto aso no problem ni nie o si na ne agu kwanchen no otieti aso ne edi kan otieti aso otieti aso otieti aso otieti aso otieti aso asante fog metinsu chichemu nwotwe no kwa ho bode eye wa ho nti na ama na anye yi enye kwa ho bode ne na afifi na emom wo mo wa ho ntia nti na ama na anyi nti na ama na afifi obi edu ha no wa bi obi edu ha no wa bi sofu solo enye ogufu no enye aba no ena enye nkwancha asase no na emom nkrofo bi a yefro mo abrabom se atietiafo nkrofo bi yefro mo abrabom se atietiafo huhum atietiafo hu dachi hu abasa abawe eye nyankopon aba we ebe fifi aba we ebe yenkunimdie ne waboa wo ho ano se yenkoni ekotieti aba ne so yenkoni yenko sei aba no Sarfo no ene na ama na egu nkwanchen anya yi ene empire me no wo no erade tietie ni bi o mabusuam tietie ni bi o wo man Ghana mu erade tietiafo bi a me ne to ade me di dwa tietiafo bi a me made o mo ho akobo wo mo tietiafo bi a me de me ho akobo no they came and they trampled upon it me see enkwanchen asase we sa enkwanchen asase we da ko me no be ka ho ase me gidi se sa enkwanchen asase we no eyese asase na Bible ka ho ase me nyina na me gidi se sa enkwanchen asase it was a viable land and all the land. Niamananye was that a quanchen it received a lot of attacks than all the other soil. A quanchen
tietiafo ba betietia so betietia so adentia mahu se duaba ne firi nyankopon ene nyankopon na egu ene baabi o nyankopon de begu bi ebefifi enti ne manko tietia so a ensei me se obi na ehu daache obi na ehu awade ne daache obi na ehu mofra ne daache obi na ehu adwuma ne daache obi na ehu sikasem ne daache obi na ehu akwantuo ne daache ene nti no wo so de tietia but ene me ne wo bom paye ye wiewe ya ne ebia homatrofo ne so me ne wo bom paye ne aka kire Awurade se Awurade o tietiafo bi e wa abrabom wa setnemo o tietiafo bi a minnimo obi biara amadi abagu foma no watietia so esofo solo obi betimi de adwenboni obi betimi de afutuboni obi betimi de afutuboni obi betimi de afutuboni me ma amene se mani nyi wa aware mu mo ho no ma na counselor ba afie obeka jem se na wani nyi no ma me fanko ma me fie frifie ho no mo kakransa o se sofo I regret leaving my husband's house. I regret. Obi betimi de afutuboni ya tietia. Mene wo bompa ye Awurade tietiafo biada tietiafo bi o ma brabom tietiafo biada ya hye ne bi ama me tietiafo bi ya tom me ama no tietiafo bi a wagye me ho pa ye bomode ewa adwuma mu badade bi tietia so ye bomode ye sikasem ba bi tietia so ye bomode wa setrem ba bi tietia so mene wo bompa ye ewo Jesus Christ dinemo Awurade pa tietiafo bi a wasore me daache so wasore me madache so wasore ma brabo so se ye ma ye so bompaya prophetic first service in Bible yase asaf Yehowa peja wasoro Awurade peja wasoro Awurade kasamame Awurade kasamame Awurade kasamame Awurade kasamame atietiafo Isaac etu ebudano no aba be asem beka anwe de agum otunie oja hono moko ne aka anwe agum osan kotu ne edi na chi aba beka anwe agum atietiafo Potiphar yere say hey me hu daache papa also but so be do daache papa no enya de amepin etietiafo mene wo bompa ye Awurade honam atietia honhom atietia abrabom atietia ye ma ye ne so se ye bompa ya Awurade hye wabofo ye ho Awurade mo wabofo nkoma ye mo wabofo nima ye ma wo ne so na bosampa ye no ma wo ne so na bosampa ye no hey ma wo ne so bosampa ye no la pado brade fatu shata irima yandolobo shata baha e kalabrando bolobo shada dabaha e yanda balabrabo shada dabala baba kapala e yende Bravo shada da bala ayande bele bravo shada da bala bala e mayan dobolo shade de bala e yende bele bravo shada da bala e yanda bala brava da baha ona mwatie biara huhuma tie biara ona mwatie biara huhuma tie biara e wo Yesu Kristo dinimo e lebrene me shade de bala brava da baha e yaman dobolo bravo shada da bala yando bolo shadadaba yeda bala me yando bala shadadaba yando bala shadada mayando bala palwanda bala yando bala me yanda bala we stop it mayatele basha yamba no shadada imayando bolo shadada minunu vikata limbrando bolo shadada imayando bolo shadada imayando bolo shadada yamba do bablimiha in the name of Jesus. We stop it. Na mete domi achire heya area ho abayo bi ni maami bi nati abayo ne bone homode ye kodwom maami no kodwom maami ni kodwom no asoma kola no so wo kwan ho watu nika na kola ne nam kwan ho no woko dako na papa bi ba yese bra bi abrante bi ba yese meware abayo yi baba be hia maami wo fie ni abayo na baba chia fie din komo meware abayo bibia one or small by and said to Adia Habra FN serving papa. By your sorry call ye pepe no catch a brand and say, hey, then you about your ban no more tifia and our brand here come up so be warren. No more hand no more who efe. Mamma move back on our warren and yes, our abanumay. A tiafo. Sister na brain na bompa yes, our dance man and a radi a be bear map no coin dear man.
nyame adom nam nim be ma ikro frem no say papa be ma bi say na nti say na say oh abrantie oye good abrantie minim nam ni na ye adwuma sa e wo tema brantie say me pese o de me koche afie because ye penentem and abayo edi ni KOFI nya ko dru fie ninu apani nya ninu apani te say ne maame ana yi baba no ma boa na tete no wo mofra mu sa shabo nanim no ka che boy ne say wunnim na me hu so di minu aba ye chi bie wa boys a mesoa me adi aba so wotema ho bibi be ye brantie ne ko ye no an no ba yo efra me di su me se etietiafo wa abrabom etietiafo wa abrabom etietiafo wa abrabom ye bompa yes Wesley go na brade ka cha brantie ne se so for me the contract ma bidding for contracts am nsanka bompa yes na radisi wo ko da duba ko obora office on secretary ni ho se dabia me ko secretary say nye ready manager say nye ready nye o se dan me bora o secretary ni ho me bo manager po na manager frame manager say ma hwehwe wa che na ma ye no say oh dabia me ba no na me ba o be ka no say ha o betna say ni enka ho asem mo say contract ni ma sign dada be say busumi mi no ma ka che secretary on front na befa me nte wo nka o se ba kokura ho ma me san fa nka ho fam secretary bia ye tetiafo me say contract bi tetiafo bi ne sie ni tetiafo bi ne si hono me say adiaba no was not bad ope tetiafo pa sorry then ope tetiafo pa sofonte tetiafo asofonte safo solo worship awo ye kura ye obi ehin ye obi ya ono anko betimi aye odifo girlfriend keyboard awo boy kura ye obi ehin ono obetimi aye juma systematic ye wo he ye obi ehin ono obetimi aye amana broso ma mimi afidie ne ntumu na ye ne awurade ma mompaye ye ne awurade ma mompaye na baabi bia wo bia tietiafo bia wo tietia wa bra boso ana ne opese awurade pitin bigu wo so Free number is 0260196064 0260196064 0260196065 0260196065 we SOMPA 106.5 FM first service yene papa prophet Dr. KOFI ODURO and our son egusi frɛ ɛwɔ tete fo ahomatrofo ne so me ne wo mompa ye frɛ ne nimpa ye ne mompa ye me nimu ne wo komade bi atietiafo bi etietia so ade ama wo me pese me ne wo ebompa ye samre me pese me ne wo bompa ye me pese me ne wo bompa ye ehefa na afrefre di ne de say Abamba from original form the young Techiman for who to say Banyango part of the Jima Boko. You the radia Sidia na pesi ebo umpa ye de ma. Abamba some bompa mama Juma. Tito me Christo sum and I'm quite me bompa ye de Christo sum no won kwaje no ade shimoje no. Ono radia won fremu ni mani mu ase no tietiafo bi etietia wo wa adwuma mu. Me bompa ye sire rade nkasa ma no ni ma. Nadumunti, amen. Edini de say if an free. Hello? Edini de say if an free. Hello? Your friend is Susie. Auntie Susie, who can say free here? Me first Boche. Boche, dear, now, I say about umpire the man. Mesre radia ya resad no so nko de ma o ma me gino wo sori etumi ni mo bompa ye ono asafo Yehowa o sane man yare wa na awurade ma na yare sa opiti bi nwo ma me so opiti bi nwo so o ma ho ban me bompa ye yare bi e dafie ho a e chinchin efiri a won toto aso so mi si ho kwan e wo Jesus Christ dini mu amen. Edini de say if an akase free. Edini na ya me kasa free kolebu. Mama ya kolebu for ho te say. Edie na pese e bompa ye de ma. Sompa bompa mama. Ma si bi anya asem. Ene 3 days. Nti o self. Te some bompa ye mama na urade ma. Urade do kura bi e wasem na urade ma ni mpie.
Me bompa ye wo bibi ehinta o wanim ye bompa ye sre erade ne ehinta bia mane na adi erade mane na adi erade mane na adi ba bia sese no kreda na erade fa no kredo na erade hu mamobo na hye wo ho ani onyam wo erade a oye wo ma adum bio no erade ye wo ma ya adum ya abusua ya adum e wo Jesus dinimu amen. Erade count 0260196064 0260196065 we first service na wasugusi was SOMPA 106.5 FM baby bia wo bia friend ne wo ho no ye ni ho nkomo ye mo ho mpa ye 0260196064 0260196064 0260196065 0260196065 dofo adie bi etietia wa brabo so adie bi etietia wo nkunimdie so adie bi etietia wo so e wa brabo mo mejino wo sori etumi ni mo bompa ye osorosoro hene no onkasa ma erade onkoma erade onto nanim nkyire wo hefa na akasa free di ni de say kasa free fadama energy fadama for ho to say Come alive. Ebusiafo no come alive. Mama then na pese ye bompa ye de ma. Mesraya resas no nko de towsum. I declare may you come alive in Jesus name. Erade a odum ne mane ahoden free wontini mu ko wo nompe mu erade nom wo ahoden e wo Jesus Christ dinimu. Amen. Edini de say fa na akasa free. Hello, good morning. Good morning. Ashaliboche Edini de say. Ruby there na pese bompa ye ma. Me friend and couple so sure me ma. On the 4 years, Kolana this year and kon kai my. I pray for the spirit of excellence. I pray for the spirit of excellence over the life of the children. Me bompa ye radi mi osoro mfanchire wo mo. Wo musuku ko me radi mo omonye kan mo omonye wiye. Eradi mo omonye tire mo omonye dua. Eradi ntinani nchire wo mo no omie osoro mfanchire wo mo. Eradi mo mo ho ban na demunti amen. Edini de say fa na akase free. Techima nefra say. And then I pass your bomb pie the mount. What Jumania was a mere bomb pie yesterday, a radimia pnoma na what mo. Tetia phobia, Tetia warrior sem so ever brabom will fear me, you tifria see. Your bomb pie yesterday, radio Cassane Mahon, a radin Cassan, Nadumunti. Amen. 0260196064 0260196064 0260196065 0260196065 we first service jumedie no waso egusi SOMPA 106.5 FM edini de say hefa na akasa free SOMPA FM Frafo edini de say hefa na akasa free Nana Kwame free wenji. Nana Kwame wenji for who to say. Then I pass your bomb pie the mount. Ye bompa ye du nu ade shimoje mu ye de wo ma ye de wadwuma sem ye de wabra bo wo nam fofo ye de wo mu anu mu ye adwuma nyina nu ade shimoje mu ye sire rade ne bible ye sire rade ne mpeja ye sire rade ne kan ko de ma ye bompa ye ne ye wo dia rade nhye ne ho ani onyam fa nhye wo nsa na demunti amen amen 0260196064 0260196064 0260196065 edini de say hifa na akasa free Yenina ye tie SOMPA makasa fidie ne nkofom ye ni nkomo edini de say hifa na akasa free Pacho me Techima me din the grace Techima for ye chiachia mosronko sronko dan na apese ye bo mpa ye de mamo
Me pacho, be ma me ne serious any day any day be some bomb fire. Bible say Ohina kuma te sensutini wo no awurade nsem no chim ko baabi a wo pɛ ye bompa ye de wo ho kafo akoma nu adehyi mogya nim ye bompa ye awurade ntwe na koma ento wo no Kristo so ye bompa ye sere ne ye Kristo di anya ne ye hia no ye bompa ye sere awurade mfa bia ko ye ntom ntem na dum nti amen edini de say fa na aka se free ofrefo edini de say fa na aka se free Nkoko for who to say. Adumo bi ahun yoda. E dey na pese e bompa ye o ho ma ho. Bacho me di madwuma semu oni mi kura dwuma sem shonsa. Ye dey adwuma e wo ni uku ntam nu adehye mogya ne mu. Ono a wo shira e ma ne maye adefo awurade nshira mu. Awurade nto osuru nsuo fangu mu so tiafo bi e wo mu adwuma semu. Ye shaman e wo mo ma awurade mpa wo ho ntoma. Jesus dini mu nti. Amen. 0260196064 0260196065 0260196064 0260196065 yemfa afrefo mienu na afi yemfa dwumadie no emre awie yesa yemfa afrefo mienu na afi yento dwumadie no so yento dwumadie no so otitiafo bia wabrabomo asafi ho ampa wono so ntoma awurade mpa wono so ntoma SOMPA 106.5 FM na waso egusu we first service yene papa prophet Dr. KOFI ODURO na utie yeyi edini de say hefa na afrefree. Good morning. You can talk to Kasua. Kasua edini de say. Dorin, edie na apese ye bo mpa ye de ma. Asompeso bo mpa ye ma me wo meduma ho na menya mesom. Asoma ye mre wo mpa ibo mu so. Dorin kan ho she pa sorry eje bon kronkron ne Bible di na fa hu wura mu na mpa ye ne yenkenya wo wate megino wu sorry etumi ni mo bo mpa ye esre nyame on kronkron ekenya nipa enkenya wo honhom enkenya wo nipadua afi ni odo nsabe so merade ma ne nyenhira emfa hye ne din kronkron na ni monyam amen. 0260196064 yemfre ni otwa yemfa ni otwa to 0260196065 emre ninti yemfa ni otwa to na yeni nkomo edini de say fa na aka se free Papa me kasa free Kasua for ye chiachia mo then na pese ye bon mpa ye de ma ho ye bompa ye de woni ho kafo adwuma sem musika sem enu adehye mogya ne mo ye bompa ye sirewade ento osuru nsuo mfengu mo so onto osuru nshira mfengu mo so ye bompa ye sire asafi hu wante nanimu nkyire mo ne nsem nkyire me nipa ya defo no omane ntomo so ompiti nkunimdie ngu mo so nadum ninti amen. Kamala SOMPA 106.5 FM and our soon egusi baby biara wo bia de nchia kese e de ma ejuada kopim efiada anopa no nwoche e de kopim nondu e de emfa fidie ne nto baby a kan ye ho abefo ntentan so baby biara wo biada emfa fidie ne nto nchama no ne send link no fama wunu anum baby bia omo na ka kire omo se efri juada e de kopim efiada de anopa no ngoche kopim nondu no first service jumedie prophet Dr. KOFI ODURO ene di ho chiame ene naboafo sofu solo ni Reverend Stephen Obiamo akon ena mutie yeye me bompa ye na otwi motietiafo obi awurade nyini mfiri wa kwemo otietiafo obi awurade nkasa ma afa me mpa ye twato de ma ne sansa ne ebehia o chinampo awurade ma wadansidie se wapeti bi agume so ewo Jesus Christ dinemu kopim se ye behia no o ma na adom nanim onyam ene nanim tie enye wo chefa na dumunti
amen. Afei tie akomchi ni ko na wie ye pepe ne potoka se me friend say branch no Hajia special food and ye bo hu dewro e de akire Hajia special food ye bo hu dewro e de akire o se aduane pa fie Hajia special local foods aduane pa efie ye si efie aduane se ne ye no papa no fufu ene enkwan biara wo benya bi banku ene tilapia banku ene okro soup anan krumankwan trozafi wache wono wani je emu ene nebusia ho no wache jollof fried rice ni nyina benya bi okonkonte ene apapransa duane ben na opa wunya bi body ampesie bayira ampesie Hajia special local foods duane pafie osi ubenya we nyina ewo ho no osi wo dwumadie bi se wo topnu bi wo tudin se wo ya yefro se erade ato ne nsade afre ma mene papa wonenye wo mpani fie so no mu kobi no osi to nsafre wo mo ebeboa ma aduane nuamu ene aduane chemu no wasum ajo osi ubetimi nsoso afre wo mo for delivery baby bia wo biara Hajia special local food say omo bebo modern e de abre wo pese wo hu baby omo a office no e wo Hacho Atomic Road ye wo transition funeral home ne enchen pepe transition funeral home enchen pepe wo Hacho Atomic Road ho na obenya Hajia special local foods ediane pa efie anopa no nwotwe e de compliment mre no nwotwe ne fade ubenya wo mo e wa be Fontaine Time Facebook TikTok Instagram so eno ane se wabo Hajia special local foods ubenya wo mo like page no nani omu ninkomo ensusu mfiri ho no mo number ne 0246 359921 0246 359921 0594 797215 0594 7972 and then 15. Nana Kojo JC Company Limited. Edansie so itototoi. Mame edansie ehu hia. Enye wo ho te se abua pete wo se ensuo no eto adebia mesimi dan. Bo homodin nako Nana Kojo JC Company Limited ho. Ne yeme de wo mu pokura ne se opese ye twetwe nkomo no mo boa with expert advisor. Nana Kojo JC Company Limited so wo mo ho delivery so ewo ho se yemfa ade ni nkoja won so a ye di bekwa akwa ode na ope nadoa ope plywood ope building wires ope cement ope iron rod ope ni ede bo edan so roofing shades o se edan hu sie ni ho ni oma de ni nyina empa na Kojo JC Company Limited ho obenya omo won kran obenya omo so ewo kumase obenya omo won kran obenya omo wo kumase se ope so ofre omo number no 020 4355040 020 4355040 Nana Kojo JC Company Limited ananu ya waje award kama edeka edp ne so woni dwumadi a odie ho edansie fa blog to blog so na enhye Udache papa bi ehu enso Endpoint Homeopathy Clinic Potoka Semosi, we provide the very latest research-based homeopathy treatments with a service that is second to none. Say omo achi no obi eni ho no mu bi obi eni ho bi ye dia befo enhwehwemu na dia ayare hwani ayare sei e de bro Endpoint Homeopathy Clinic say a ma stroke ento them a ma yare bi nkan ento them say omo de ne se ade aye ko anko no ade atena wo so ache na pese di wunya no omo e de gie e de ba o say ema emfie a wadru free mo fra so di be kopim mpanifie so ade no ne ewunim ne eye wunyina Endpoint Homeopathy Clinic say bra o say dia o makwadare wo mu pa no e wo potokasem infertility, prostate in men, premature ejaculation, nerve disease, kidney issues and a liver ade bi e fa wa herawa ho ade bi e fa wo dwonsotoa ho ade biara ema wo kasi ani ana wo de ahwefo ade bi e na mu ntini mu na ma entini no ha ade biara yare e wo mema friend prostate ade biara ema ohumwa e wo fom Endpoint Homeopathy Clinic se bra wo mo betene te enkran Shell signboard e wo Spinters Road wo benya wo mo ho no Shell signboard Spinters Road Kumase so kronuma bro hia e wo Kumase wo benya wo mo e wo ho no yesi so opese ye twetwe ye masa
massage wa na physiotherapy nso so a Endpoint Homeopathic Clinic say yes sir ni nyina e wo ho no mo obese oni omu di nkomo number na 0244 867068 0244 867068 and I say 0274